You went in a no party, no one would have been and said when you win a mobile. Nyuma. Table one. No, sir. I'm over there going to make it. No, yes, sir. I'm a truck. They were two. Yes, mom. They were two then. I'm not really. Oh, if I try, I know you are anymore. Anymore. See, I want yen by it. Yen amount. Aquabi. Beef. More money, Jenny, fresh tomatoes. Yes, salmon. Yes, salmon. What do you make it sure? No way can you are right. Oh, they are the one that's a good way to see it. Table 3 running in Abu table table 4 also my ready. But tell me the baby. We make you again, we need to hear them. I said, baby. I said, I said, my problem.
Kappa. Pamchota when I watch you no more time. Auntie Faustin. Pamuchomo, Ediamo, anyone who fired. How about 227? How about 230? 230 near More start. 227. The club and mamma and channel, Pacho, we are considered and white Pacho, but the enemy may be Baby, what home? Me be ta wona be kan. Shall we
disposal schools do a bit me. I can tell you because it's in fact at the home can you know. 1, 2, 3. Woman disposal schools na your fan country. Groups. First group 1, 2, 3. 80. Benefulu. Bẹ́ẹ̀ náà yẹ kó káfí. Kọ́ tẹ́lẹ̀ kọ́ mi mọ̀ sí. Náà sọ ká ẹ̀ka tẹ́lẹ̀ sá. Ẹ̀kọ́ ni ma yọ sá. Ẹ̀rẹ́mẹ̀ dẹ̀ mi nyẹ. Yíwò tẹ́lẹ̀ 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ọ̀fẹ́ ni. Masha. Joe. Ago, you know, especially when you are near from any year, high barber shady. That's in it. Now, she ain't my baby. Now, you say your money and for so. Yeah, there be a buying pen for so as I was so to my dear. Now, my MPP be also in a November, quite dead. My dead papa nti ya do bi ase afei ya stress say ya be wie adwumadi na obia ne be bi wa no ni ma san no ba competition be sua na afisi say no enye nipa be no basa ana group kitu e pe ya be tro na ya ni be pray ya sua ni ma be pray fi na ya be di sua ni be pray na ya me nti ya da mase afei be ken da na hwe na ya hwe ya odika me di je so bia be ya de san obia mu ye fe no bia ye meet ya ye aduano ni nyina be de nipa de edi kra me confuse se meet ni hwa na ade la am se ko ye pa da mwase Ego many be letter ese nakamoji akekọ nko bo promonte chuania enyine donfemante ne eduamo anamo enyina osumenya wa amodi chodu amodi ba ne modi MPP women's wing amde bi anote ne de betachi ma kanso ebe ne enyine Alex bomba bitete sufone efi media na asa Papa. And see boss of you. When South Bedimo pay when you pension. Now, so it day and near because woman near both one. And look upon ya. But you just small, so if you take crowd, tell you. Company, so I should go around meeting tomorrow in him on me. But no more chocolate. Le jumadi mo bofio le jumadi le fit ni ti wa e fi ko sabe ma ka fu mo ye bo yo ka e mo pe fiti ya e fi o so kwanti pe pe de we ka e te jusante a fi o se e pa le pete pa be be ali je ko be ko fiti ko so ni mo be wo e jumadi ale o bo Yesu so direct amen Take this opportunity to greet our big boss himself, Ade. Yeah. Alright, we're going to the second verse. It goes like this. You've been kept down for much too long. Stand up, please, and slay.
solo is coming from Robert. Yeah, don't forget. Ridiaco, some drums. ITK. Don't be the vocalist tonight. And we all have freedom band. The man TK is coming forward for this song. Come on, yeah. Don't mind. Yeah, man. Happy New Year. Happy New Year. Yeah, man. MC or sponsors a program. You, Obama Service. Also, on the woman organizer. MPP woman organizer on the MC and I want to sponsor program. I will come. The Mammy, the confused. Obia, Bono, Yabashas and the guys are Chileno. Since I need to be said you. I was Obia, Bono, Macobia, Coye. Son, I'm here presentation, much share near my sister, Bonia, the meaning I fine. Obia, Jaya, Cono. Acquire was said, there can be a kind of beer, the Chinesa, there could be a kind of beer. If you are in now, so yet, now so I say she years so. Na young baby, obedient. Sir, what does you every son and not just a very young yet? I don't know a son, as so be the kind of bit of sweat, you bit of sweat, be sent.
na aba no saa na ɛyɛ den ma yɛ papaapa sɛ bɛka sɛ ewe ana ewe ana ewe nti position bi a ɔbɛdi biara no ɛno nkyerɛ sɛ w'aduane nyɛ den because ewia no esi sɛ aduane nyinaa akɔ ɔdi mi ngye bi koraa mu obi nti ɛno mpamotɔ ho fa ntum ti yɛhu nneɛma a mode yɛ aduane no bayerɛ imbo tomatoes ne gyeene ne ade maahu siesie mu bɔ apron kata ne ti so lace a mde kata aduane so biribiara yɛ fɛfɛɛfɛ na ntini no nso kɔ pɛpɛɛpɛ mɛko da fam nkosua ne ade biribiara mo yɛ ne neat na sɛ na medi krakan na ɛwɔ sɛ obi kan na obi di akyi na obi so di akyi nti a nti na yɛte ha yi ɛyɛ ma memmerɛfiri mpo sɛ mɛka sɛ nea ɔtɔɔ so abiesa no ɛbɛhyɛ aseɛ fi hɔ tables na ɛhyehyɛɛ no abiesa table 1 table 2 table 3 nti sɛ na hyehyɛɛ ne kɔɛ no na nea ɔtɔ so abiesa no ɛyɛ table 3 na MCE ne women's organizer no nso di kakra hyɛ m de mu sɛ yɛmfa ama mo nti na adusu ne yɛfrɛ na wabɛgye yɛde hyɛ mo de ahyɛ mo nkran sɛ afe sesɛ na ɛnyɛ ne sɛ yɛbɛtere wo mu nnuane bɛdɔɔso contestants nso bɛdɔɔso yɛni bɛgye bebree sika bɛba yɛbɛyɛ no kama na afei TV gyina so na yɛretwa nsa nso abu na yɛrenum bi na yɛkɔ yɛnim nti nea ɛkɔbaeɛ ne afei nea ɔdi hɔ nso bio ma yɛ nea ɔtɔ so abien yɛ table 1 biribiara yɛ fine ɛda mo nyinaa ase na afei na nea ɔdi yɛ anim ɛyɛ table 2 ɛyɛ ni de sɛ paa obiara yɛ ade mi sɛ yɛte ha ne yɛhu nea yɛka bɛyɛ nneɛma kitikiti bi nti a na obiara dua yɛ obiara mi sɛ nnwuma no koraa na mi nim yɛ papa ɛna na sua ne yie mɛ ahu sɛ ne nneɛma bi hyehyɛ mu matwerɛ gu mi ti de m'ani so awie bi nti yɛda mo nyinaa ase na yɛbɛfrɛ mo na mama abɛgye mo akyɛde na ɛyɛ tebetire ɔmmra ha na wɔmɛgye wɔn presentation.
Akusha party sister mi tele ya trom. Na enema ye fe potense e da mase. Ye for enwie ye program. Ochane obi mantebe my speech. Oya. Madam Tina be my vote of thanks. Madam Tina, vote of thanks. Eko ewi bi. Ene Awurade mpan we ne akamo Awurade kebo mo fio na be dia de pe nyamale afie yo ne be tue ya aka ne mpan ne etema yi koji wa ania una yibuti papa ka pesa ka nyoma beji echie no de bo nyoma nde una ka wa na di class una yibuti nyoma bo fa papa ne mom me le tun fi etimi le wo de pretty mo na me ni ni ka mo fa wo se Awurade ka na so na no na anamon go top ten na ta for Yesu ne amen. Ni deya abere mo na wo ni beti pa wo fi. Hallelujah. Ye beti wa ye mai fa kofi. Ye beti ni na wa obi atimi di. Ye eti ye da mo ni as Awurade shi ni. Amen. What of self? Madam Tina, what's about that house? Hey, I'm Baduni. Kokurodo. Ready? Bene. Nanene. Enirene. Many anymore. Me nyamese enye straka onfe. Me yire wo MPP women's wing for Anante. Then osokuya kwen ne aletimo. Ete enene yidi wa ania so ke enyake wona ka we ana o kre ni ye bo ana fresh